was CID. Atona Katia, Enya, a brain, Bayer, Don Shire, Bayer, Niensa, Echo, and 9 years, and San Anna, you hear it, yes, Yera, Chema went to me, Yaman to Bill. Now, Yabaka, Yoko Kaka, Yera Chema went to me, Samia Yakin. Eye in someone, and no, ever told that a young may put to me, a social year to do anything. Sabreno, and a babeto that said, and I won't to me. Every PM would see idea catching men, I'm super cry. And my yoke want to cry at your moon, Eddie Babe Chimo, a pinino, Efa, a year, a choir of Pastor Wood in the Juma, a year or memoir, we say near film every day, Eddie. Now, a no, and I just say, a home for Poyepi, and a Nenso Ababeto Dano. Ninano, Efa, a Juma poor upon time. Obe PM was here, they are catching and now paying. And I'm so Emma a year and running for the and so I can't people cry and my woman in a year woman a chica here at the Baba 2 year right and I want to meet now before that the lawyer any central for Ekasai. Now need some I walk on a year chairman would to me. Sabe here my bay. When you be or your whole memoir, you say, or some among your pocket there. And you know, say, a papa said, yes, before I don't start their friend. And who finds say, Omobama, is beer at sea. And who quite say, was our share. Now, what Babby see near CI before, I walk at the channel. And see a bra woban and so no, and now a poor one who pass. And about any now 4 years, a poco. Ebe told that say you watch my would me a money bill. Bill no mammy and no would be can edit to Ghana 1 million Ghana cedis. And I think so no a year a Japadia a sombo you and also a can't be. And no need to wa Yamia Duma watching you watch my wound to me by transfer about the PM our court. Our sons and same way more. Now Obi babies are say a dear bad dear. Down one da and a beto jachet said, 12 hour no, and I will share yen fem a good year at the cocoa two jar a casafa a year in craft as them a kuta yera. Chema wood to me, I would the Juma song our men one we say, so to a fem every day. Internet home here say, almost of any na omonino edim como Bakumienu efa. Ni niema wo ye ehun ebra ayesi before ene ni wie ye no ni late council aye ni mra nim ni awodi akotene ewo ne ko ene ni bamu lawyer and appear kubi ono na wo je atum se mokwasem nie yamani bill amano sikapudu aye de ato ni tisuo ene agapade mi no de na so ne client mo we be a we am in India was chumbo ewo eye na manyuko a wom impo ene o man Ghana mu enu nti no se enkata bia e wubehia se wo se empanifo hye na omototo na no eme bibia etini ewie peyo no eyade a omabo mo ho se omo ebeba na omode ehunto adansibie nyina ede eba betudwa mame ebra yewra chema wuntuni eti eye aposifo year before o matene honom no ye hu se enigin kakra e wonimu esan se ohun se edumaso a ne mranimfo no edi no eye ade a aso nani na ni nyina mu no ene ne kyran so de eye kwan so enye kwan bia ebra so afọ no e mo hwe ye sase ene eye obo ade ebo brenten so ye gura kokua bo a tun sa friends and trouble what they Chairman who to me won't send Eddie Baba to Montana so efa Apam Mining Limited in Info Kwanya or first of all to a stomach day info our by brain to be I friend of Abway Forest Muno. Ninano account APA Anna Ene Ababeto Judges the Yera Chairman to me no home about me. And she should book a cramp for cross from Paya no address a year near ma any of the documenta. Ye ray and passing power or this to a good year. Sabe, and yes, the clown quan. If you want to cry,
nti atia pam na na se nkomodie mu sorting no ekoti eye FM agudie so ni nyina no eye ade bia eye soafo no no hwe ye nsa se ne obo ade bobren santo eka kire nsentwofo ewo eye etubusu ye twam yi ne de so se die no bako sabre no na eye epenada nti watan so pokura de to gwa mu se concession ni bi mpo ho no mokura na chema wuntumi eto no eye 300,000 Ghana cedis ni nyina no ehu behia se wo se yehwe na yetoto na no ema eye ni numeti a wodie no se enkrata ebo no ho ban no ebetini ATP anase NTP yebaka ya ebe ba sa no enam so ema eye aban ne de nsa to eye dwumadi a yegwa chema wuntumi edi se FM agudie ne titru edifa eye akonta mine enu ho enye enu nko a enu ehu ene eniema foforo bi a enu so eka ho a chete ni nyina no yesusu se eye japade a eye chairman wuntumi dia no ene yake edi opini sama na se yedi ni dibre na konkon ho kakra idini enu ekokosie ene ewo eye prosifo omo akachi omo ne no ano ba ye be ye don hwiri emu eni echiri no ni epie firi mu eba ye eno no yo ye kai etiepo so se nyame ya adoma ochina enso no ye be hwe emi mu kwan se eye chema wuntumi ebetinya ba betue mu ewo eye court nso na ke ya hwe bebia eno nso ho nsem no ebetipa akoti yo na oponchecheku na wo ka bibi se wo ko en wo hwe nanimu a na aye enigye kakra fi se bail condition no a wotimi satisfy ni nyina ni nti ana na se en anu ntutu ye be don hwunu numu no na wususu se ekoyi enu ni akwakoye die wono esan se na enum se ebra opie eye CID fo omo dan ni mu no na ye nyina ye nu ye susu pe bibia ntimi entito na kwanu na anka ati te bi anka nene kompokura na wetini aba eye CID fo akache no yen san kompokura ma ne mre kakra akomia te se eneni ochina na no nhye da nya kwan bia ntino eni je bi kwampo ni mukura na menya sure se be ye ni ja ebe chen so san se ni se na koye bibie wo kakra ma mi enu eni ade se ma wuntuni anhwe yi na wentini ampe evidence be baki ne nkrata ekuta no eni ni numadi a wodi a possibility se e bia wo china so betina ye da foni se be e dia ma yewura chema wuntumi no ma me wo soro okay eni ese de wo kan ye no ene ne china de emu nhyɛ da nwa eti ye be hwe na ekopie court ho no a de be free mpanifuo mu aba bia no yenim se china nso court ho no wo bedi akire na soboa o mode abono efa mining related charges no na wo de ho amanebo aba beto ye ne yetiefo ne nyame yadomo china wo high court enti opon ye da CP mame nkwansa me pato teminka meti wonka pa mo ene no enye chema wuntimi nko a na ebepie mo CID o matena kese eye enkane attorney general ban manini yewa go for de bo adame ene ono nso ebepie mu ewo CID for makache na ono ni stem no eye entem bia Ghana ababeye bibi ewo kakra esanse yebeka ye tefu a Apam Dadaa echemu no dwumedie bi kɔso na bre no na eye mpenifo niensa ena omotro enkrata edi ekokotia eye yewura gofrede bo adame ene ewo CID atena kasia na ye hwe ni mu kwan se bibia ebetini atoto na akwamu na yewura echadapa wono ena ene ya make say woye Director Edman Special Operations of the National Security Secretariat wono any third party ana odi eye yewura japa mu sensem ni mu bia na ene yewura gofrede bo adame nso ebepie mu CID akache no ensembisa makumako beye aduonum 50
ɛna kyɛ sɛ yɛde ebisa na wɔbɔ mmɔden ɛbɔ eyi ho nsɛm bisa biara de atu edwa wɔn nso ɛnɛ wɔba ɛyɛ fie de atena kɛse no ɛnyɛ ɔno nko ana baeɛ wɔne alɔyafoɔ mako aduɔson 70 ɛna kyɛ sɛ wɔn nyinaa ɛbɔ mmɔden etimi ɛba bepie mu CID wie ɔpɔn gyina soma me na enu obedi nkɔmmɔ de afa former attorney general ɔpanyin dame ho na mame nkɔ ahoma no so na mene chairman wontumi ne council lead council lawyer Andy Apia Kubi nkɔtwetwe nkɔmmɔ ɛkyɛ mɛsan aba lawyer mema wadwo eba hot bite kase eboso wɔ Sompa 106.5 FM Accra. Yo, yadase. Wada ruma ene mube pie CID no. Edie na esiye. Me police administration for my ultimate or move caution na actually caution statement and the application for bail granted the bail to the tune of 1 million Ghana cedis, two shorties, and the negotiation. Charging for tomorrow. Lawyer, say na what you chair be fiara wo baby ni eti say Attorney General Dr. Dominic Ayeni can say chairman won't me say so report to any anamu nim dada anase fiada na wo kan ye no na ema enamutu sa na mo no. Say office of the Auditor of CID. Prayer say Tima to me Friday, Friday gone. SSA in about 10 o'clock. But time now late in the afternoon of Thursday. And we catch opening say Friday very difficult because I'm not to look mass. And then I can be to me Tuesday. Opening be say I get Monday to me and make a chance to be my bereaved. And maybe Monday it's Canada only because Tuesday Mamma this makes me abandon the number and the opinion so could be sad opinion I think and I decided between and the Obama said that I take it up and said TV 10 a.m. and when I'm quite so I'm making a meeting you were attending dinner and so SCW Yadia Tuesday with the one to say Yembra Monday and he make quite a number because assembly committee the cross checking from the Attorney General's department and the TSA requested the team from him and he said opening say Yadia Tuesday and said be giant neighbor, and he tried the million so. And we beat to her and ran like you are a payet in your quiet and my fury. Dear, putting us a cancer no police administration. A police fire ready say a day a case is the court. Police administration also. They be very professional. Say, promising class of back. They came back, gave me the advice from the director general. And necessarily, we very professional. Commodity in so I said, in an idea of the Yamias in the 24 to us. Lawyer na nyame adoma wochina a high court de no ye asam kro no a ananse eye bibi foforo e bi say asam no ntina omo frɛ you enti bibi foforo bi ani ho asam no a principle eye hwehwɛ no
ɛno na akɔpie court a ɔtena nyame advice from campus. Na lawyer sobuo bɛn specifically ɛna ɔmo de abɔ Chairman Wuntumi de ɛtia ne sɛ 3 mining related charges ɛno ɛyɛ deɛ ya ɛno ne sɛ yɛsɛ Chairman Wuntumi akɔyɛ mining ɛbrɛ a ɔdi license. Number 2 say akutu ewia aye forestries ebra we authorization so operation na tentatively being charges are so far yeah preferred is the road na say charges mienu anya miensa na yate no it's only charge sheets by my it's very specific onto the charges. So far, these 2 are what I remember. Lawyer, mienu no a wokae no, wo share Chairman Wuntumi a, ɛyɛ no korɛ, anaasɛ wo evidence ekuta wo ne de, bibia da yie, mugina yie. Ebacho, ayi no, afina assembly back out to him. Ena, say you could say them, the original evidence about court. That's evidence prosecution believing and Beijing so mentioned defense or otherwise. Lawyer Mija mo akokra no NPP for mu tie Chairman Wuntumi nkrofo mo epenasem ana wo mo do no ai bi kro mo tis ene wo be PCID na wo kina wo kɔ high court no ebi ayem hihye kakra ba beto wo mo so no ɛdeɛn awerɛkyekyerɛ ɛna wo de bɛma wo mo de atwa to no be that the woman say emrakro no a yigina so boko adunu saa mra no a yigina so so de twitwaje ko adunu no enti o de munya yisi say emra na court no be adwuma enti court no be na wi a yigina both prosecution and the defense no ebe court no ama court no de emra ayeduma ti bi ni bo sese omunyina e bible na ye ayushim se court no be di asema mai yo lawyer ye better was see enumere say one Sompa 106.5 FM Accra hot bite atwetwe nkomo echina de ebesi bia no ye besan ba wona se ye ne wabekasa ye da sipi atiefo ye ne lawyer Andy Apia Kubi a wono na ye lead counsel mranim ni panyini a wogina mu ede ama Chairman Wuntumi enene ombe PCID no efa illegal mining activities Chairman Wuntumi sobuo beye miensa ye de abono se mienu na on de nsa to so akina wo monsa ka charge sheet no a charge sheet no na be kire se ko bayi ata na se kwa adwoa na wo mo de ho asem nyina nso atodwa na yenko na mema opon checheku ensa hello opon checheku ma me wote menka aha mete unka pa afedi yemra lawyer Godfred Damede no so evi se no manfo adwiri mu ye omo prekesen se na sa jakpa no a na ambulance asemi fa no ho asesei NDC ba wabenya director of special operations wo National Security Secretariat no ono a na epe revenge no ana se edien ya 90 asam no cheche mu kire me da se mame bon asam no nipa makomako miensa ena omo ho ebon eyesa asam ya obi sa ho ensemu yi ebi ene soafo a wono ena ohwe yensika tam wo Kessel ato 14 na asam no bibia ebi mu prakera tnache ya omoji won mo sedante aseyi edan se asam no afa nipa miensa eho a wo mo aku editia oman no ne ye friend republic versus ebia te bra anase bia sumesi anase obentin sana ade no etie na asam no ebra man ho me so no enam so ema Dr. Kessel ato 14
Shemu Crumpo, a year rago for a dummy at the beton and drop when you move. Or no party assembly or chain who at the free moon. Well, into assembly about the car a year Richard Japa. One and I just assembly never be key. So edify a year star ambulance. One can send me into no Nipa mi ensano Dr. Kessler to force me no swap wa o she tika samso na Dr. Sylvester Animina na apenso no Richard Japa dan penifo mi ensen na tabre no na wo mo ne yera Dr. Odame echi esre ni abasa edifa ambulance no sensem wa na ene ekura yera yi ekopie mu awoti adi ekotasi. And I'm so wakata at the attribute say, and ye pass and 24 others who across in some emu. As I say, at some year, Shan Pume Sibrepa, and somewhere at Naya Rajapa, Akopeda Edia Bay. No question ye, and someone 7 penny, a young rather summer, any in a so be into no, and when young Pocrasa was said, yes, so. If you were cases to be at them say, and ya dear be a friend at dance ye, na Sabrina, where ya upon the general, Edema or mine, Okojina baby, Equaji a year, every day a dance, dear be a wound set me in a swap, beyond or debate, a yes, and was saying, and if it's answer say no, you're born a bongarat at the two baby, was he any in a swap, beyond the era. Former Attorney General catcher in St. Paul was seen. I dance here a year the public seen the food near at the account at the piano in Pocrampon a year. Telephone in Como, I won't dear. A wound Sam a buyer, a promotion in the death of a year and Como in 15 you any April and 9 April 2024. A man woman is super crown what say. Atemu NC tabrin impo eye nkomopia eye 26th of March 2024 ena kan komon ema wo homne so efa wono yewura gofede bo adame eni eye yewura gapa nentem etinu se wo man homne so ka akata fa ho a wo te tabrin pokura no na enkomo etiate ama ho adanse bia ye plan document ni nyina no Omo bi kan afale e de akoma high court February busmen no ne da etoso eye 14 February enu pokwa no 2022 enti ehun komodie ni nyina no ya de a man hu ne 2022 2023 ba be 2024 enti se wo pa dance bi wo mu a kan semina ene wo di ejina so se owo adanse die owo ko so wo omu bi enu omu ntema wo tutu se da dance no eya dance ye kojene no nti enmani fo nyina so no mo pampa item o se dance no kompo ba ye no na ye di hu omo awie deda ye wa go pede bo adami tesu bia sanko kan se atam no nipa mi ensantem no wo mu se be ka ye wa Richard Japa entem de nanso enkomodie no bia bia wo mu di ye kokosi ye ma sabe mpokura no zani nya ye fe no Mr. Albin one and at the so many nampo at some so sabre no pokura no ne fe ni defense ibi no one and oba yo ba be gina insenu sabre no pokura no na o me di nkomo no awie ama akwantu a ne wo to one ye ruago pede bo adame etu kwan di si o memu ekokopie mu e wo London ti o be kai from kwa atam ni man ho me so no ne e ti ruago pede bo adame woni Ghana woni o memu ma me so kai me kai pa mo inti enu anenam so ema eye ehun sensem we nyina akwakofa ene wo mu nyina kokopie mu ewo eye CID atana kesen but ye era Attorney General enkani Attorney General yewa go Fred Ebo Adame eka African Central po enimi nyina say sansama yewa businessman Richard Japa ekuta ewo nimu se enu ni adanse die ensemu achesenie ebetia nam so amaya fight a wo susumpo se onu yeru agofede Ebo Adame ekuta dansie bia ta dansie mu eya de bia wo suku se nkofo bi hye onu yeru agofede Ebo Adame ekikutupa
ɛma ɛnɛ wɔkeka nsɛm bi saa nyɛ kyɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔde nsɛm kɛseɛ ɛde to ɛyɛ yɛwura dɔkta kɛsɛl atɔfoɔ sen ɛne nnipa mmienu bi a wɔka no ho a yɛwura gyapa ka ho yi wɔse saa nsɛm no obie ne wɔnom a na ɔhyɛ n'akyi saa berɛ no mpo koraa na wɔsɛbo sɛ atɔne general no ɛno nti sɛ ɛnɛ nsɛm no aba bɛyɛ gyegyaa na fa amanfoɔ kasa wɔ ho a yɛnka ne ehu ne sɛ nkɔmɔ no efiase wɔ baabi ɛma kɔɔto nkokora baamu ma nsɛm no ɔmo ba bɛdi edu baabi ɛsɛ bi ɛno ana nam so ɛma ɛyɛ neɛ yɛhu nyinaa ɛsi. Upon Checheku yɛbɛda ase amanebɔ a wɔde fi CID wɔde abrɛ akyire yɛnsa nte biribi ase yɛbɛsan ba wo nkyɛn yɛnsa ntroni Upon Checheku ne yɛte ne nkama hot bite kase yɛbɔ so ɛnɛ deɛ CID na agoro ne po so kyɛma wontumi ne lawyer andi lawyer andi apia kubi wɔn mo kopie hɔ lawyer Godfrey Dame mmerɛ bi atwa na wɔyɛ aban lawyer panyine ɛno ɔsoafo hwɛ atɛntene ne soɔ na ɔno nso so ɛwɔ hɔ na meka wo sɛ hot bite kase yɛbɔ na wotie firi Sompa 106.5 FM so Leicester Ghana Limited mode Yas toothpaste and a brush abedwa so and a able yechidom Yas toothpaste and a brush no was see ne modern bo I don't know was see any swadi no was said that no was said that no was said that a Yas toothpaste and a Yas toothbrush so one person that was see beja umu was see bedi kan wu ansa na wa wudia e se nka wo kwanka se nka wo ne wo si nyina na eko na so so one fa Yas toothpaste and a brush and chuchu wo si amomu a de abeba ne se wo osene be kɔ osene be de kan tutu na wo da so te ase it is a one person wo hawo ne de a fa Yas toothpaste and a brush chuchu wo si se de be ya wo si anya wo kwan sa wo si gya wo kwan mu a ene ye wo mane hunu ene wo bre Leicester Ghana Limited in wo de Yas whitening total care and wasande hair bar wodi aka ho eti nyanwanwa se wo mo wonkra ni kumase obi a etu aguso obi anya ne de Leicester Ghana Limited say wonkran a na wa fresh 050-161-9588 050-161-9588 and kumase 050-1390338 050-1390338 na wone Leicester Ghana Limited achichen komo time heba mixture edrona ba edru de ahotoso abra busua edru ama sese yenyare basa mesre wada se woko dwomu ye busa time heba mixture edrona na wo de number na me de be ma ne frɛ baby awo bi ombetimi de abrew ana wo de share kanashi 31st October 2025 share kanashi wo share kanashi a wa bon sampa ye dwie ho ankasa fi se Sompa obi bass no ya page studio no ye de kosi kanashi 31st October time eba me shafo beba ho enti edro ne bra na betobi wo benya na tufo bo e de afiri ho na wo di dwuma na se wo ye obi a malaria hawo wo honam taa ye wo ya wo bra na wanom bi ena time HH mission na capsules no so eka ho bomodi yan se obefre Dr. Tafrija e wo 0244417669 yare manipa ya mobo e 0244417669 onga Mama's helping hand obatampa be mena aduane be yede won chinchinga no a yatoto no ho de yede fa ho no eye onga beef tablet na yede fa ho no sa wo hu se ye chicken soup no na ye spicy na yede onga chicken yede wo no won jollof no a the sumptuous jollof no yede onga stew no yede wo no na me favorite one na yede ye davi ne great tilapia no eno ye fa na onga 3 mix a combination of ginger, garlic, and onion. Enti onga, Mama's helping hand. And your spices be an idea to an Indian Reunum Kwanswa, which is some pacas about Wuko Fieno. A yan shannon son, say whoop spices be at all. Now would do fear why you be quicker. A ya onga, anyway here. Ubet me ya onga classic, onga chicken, onga stew, onga 3 mix, and our face so onga. Beef de ni nyina bia aduane bia wonya bia obenya ne de onga Mama's helping hand na medima for herbal center Dr. Tamoda so se me mo aso nte se wo fa ba bi na adwudwu ana se yesisi yare e okotodwe diabetes ana se prostate in men hypertension ana kidney failure e ma ne mema mo pa wo yare a ye krankra ba betena wutiri so na okonso na adwo fa ho di aboso ana se typhoid fever ana se malaria orofo medima for herbal center
Dr. Tamo da so se bra no wonfa Tamo nto yade no so na wonto ne se banchimfiri ho wuduru ho woni bra no ase adaje wo yade hu eti poku ase mayira poku ase mayira midimafo herbal center Dr. Tamo da sunie 85 was 0244 774282 0244 774282 and 05007272215 050 0727215 wo kumasia ebu akwa gogo eho ena wo behu no de midi chato na ye de hot bite na to aso no Ghana Health Services say HPV vaccination no ebre no aso wo baba yo bia wonye mfie nkuru besi dunan a nyame adoma 7th October wo china a chema wuntimi nso kokoto no 7th October no akono a health facility bi a wo beko bia no ko na HPV vaccination no emayo awonye mfie nkono ebesi dunan no yenwo wo mu bi we no ye nyina ye kan ye ho abom ne fight against cervical cancer it is a wo won ntemu a ene edua be wo ne ntwaso ne etu ase Ghana Health Service ene de asem de yaba eti abata ne ahwefo adesuafo ene community leaders no monhya no so se mayo wo monye mfie nkono ekosi dunan ne de efiri wo chena ekono HPV vaccination no a ye wo wudi tia cervical cancer no obia emfa ne ho nhyem sankai boy Ghana Health Service for ena afa ho ka kasebo wutie free Sompa 106.5 FM Accra we eye hot bite kasebo ye beto aso sesia I will share the hot bite because you want to so no at so na a poor mantamu near Brim North Mansinimu. Grobia your friend say Afosu Sikawa boom a war and Yakwakopi no more for Mudia Chino. Mon Johnny live ever Facebook no so. I have Sompa 106.5 Accra. Sompa 106.5 Accra. Ya the videos be Baby Guso Nabusia. When yani dear now Niaku draws to Samia Menko. Sansa videos ne pictures no eni enyan pa abrontie bia wanya fisha no aduno na William Bokwe ene ne din dro no abon manasa glory enti woko sika wa abuom ho no no a eno ane din a wo mo edefre no wone ababa aba bia ware na nsentam ya wone ne tie na nakonta ene ye frano se bra kofi wono anya fisha na aduanan enum wan mo kire mu ana sakasa abae ewa awade ne mu sane obi anim sese ne katrema kora no wo mo ko no sa na awade so etie ewo mu ana ya nwono wo mu ana se de kakra abam na mentem wase na esi ye no enam so ama ehwemu kire mu ana so oba na busua enso kora de wo mu ba baji mu ema wi kire no awade na ntumi anyina ya sebre William Bokeye a efran se glory won wo ba no entem watete no ono kora de wo so onim se agya wane ne yere ntamu atete nti obi atene baabi aware yagu obi amfa no kwan na enro na dwoda wane mu a won konkɔhwa emrante akenkyera wam ya bra kofi a wonya mfinsha na duanan enum yi ka ho won matoa no wada yi a won betwitwa no asa agorasa asempa won ma seka so abusua wura bra Facebook way ayo Sompa 106.5 Accra Sompa 106.5 Accra na nsuo bo wa wose abo nkasa pampam me sane won ma se bi atwitwa brantie no jaza eni enyan pa efiri ni tirim ne nsa ho ne kwachi ne nan chase babia wo modwane sade chase wo modwo abepepepe na asemre ba ye no na akwakwa ya homechesem ye kasa yi abrantie no babia woda eni enyan pa ya wo praje ne nkwa se adokotafo betumi agirejana so ntenten atwedi ampon baba mu na ne nkwa asanso agina so enam so amansam trofo bopini no ene abrantie France William Bokeye ye bonmrane se glory ebonkomo ema asempote pa ye nam so a ama nei ye twitwa no twitwa etrofo a tise yi no wo boye mu nchemu kakra esei so freedom oba to official na sana na abonara awon ho hwe mo asisi ada onyo sisi bi onyo hwe ataka akase twitwa no wo no de ntimi chike ana ataka ana dwemo kan kakra mo ka chia mo so mo botrana Ona mutana mufama no. So natural sir, I don't know where I abrantia. Your friend Sir William Bokeye a yatwitwa no we ana ya turn and Ghana sir o tie na kasa no kra no ntimi ma
sadeɛ wasankadasani biya tumi kasa na eflo ma wotie no na ɛno akyi no ana Abratia William yi ne nua bɛma panyi Sylvester Labi wano ana nsamtwerɛfoɔ kasa kyerɛ sɛ wɔde wɔbɛsrɛ wɔmudi ɔmuni obia wɔmudi ɔmasɛm ada nyame ne aban sɛ aban mmerɛm Ghana abambɔfoɔ nsɔre yɛ na baabi asɛm no da no wankasa wɔmfa no kredie anya adwuma yɛbɛsrɛ sɛ obi di nyamransɛm na ti sɛ ya mmerɛ wɔ hɔ ne sɛ ne di ɛne ne di ɛmfa ho nipa no sɛ de ositie ne di bia na sɛ ne kala bia wotie sɛ de wotie bia wadi sa abɔne ɛsɛ wɔyɛ den ofesi the records of the law eguso sɛ nyame bɛbɔ ne ho ban na recovery process ne nso ayɛ den akɔsumutama hu ne saa sɛ wadwumuka ɛnya adwumuka because ohwɛ ade na ɛyɛ ade a waplan sɛ ɔbɛyɛ because apart from sɛ we ni see yɛ no bɛnya ne nteɛ sɛ wɔn so wɔkeka baabi sɛ ɛmi nua baako mum na nankɔ pɛ no na nkɛnyɛ bi nti mengi ndi sɛ yɛ wo bi a na adwumuka na ade na wotumi adwen saa sɛ wo yɛ nipa sɛ masi na mepɛ no mum na ɛnyɛ we na mepɛ no ɛnya adwumuka na adwemu nka no oyɛ obi a ɔyɛ fit ɔte apɔpa but adwembɔne ɛna ɔde tu saa na adwembɔne no ɔde tu saa na mɔ no na sana kwanta na adi na wusa no ɛwɔsɛ yɛ Sompa 106.5 Accra wɔkɔ Facebook ne YouTube asɛm wɔ yɛ kan wɔbɛnya bi na wahwɛ ɛne Facebook hɔ waforo hɔ a mensi gyina hɔ ɛsan sɛ yɛwɔ apoema ntam mu hɔ a na wɔtwe atwa mu no yɛkase ɛbɔ so ɛne yɛde bɛto dwa sɛ kwawu bɛhinase ɛhɔ nso maame bi a wɔde mfinhyia aduonu mmienu obi akɔ so ne sɛ yɛso bayerɛ na akuyi obiri ne din saa bere asam na asa yere paa nya asam ketewa ɛsan sɛ deɛ wɔn musu sɛ wodi sɛ adwuma no wɔn asɔ ne pɛnkyi ya wɔn de ne kokɔ gyina nkɔkɔ court no ɛne court hyɛ sɛ wɔn san nkɔ da kokom na fɔ nkɔ kaaka na dwene yie deɛ si pɔtee ya wodi sɛ adwuma no sɛ wɔ twintankosa nyɔ no anso a deɛ ntia nipa dodo ne nyinaa wɔ ne din ɛna wɔn abɔ no November bosome du baako ne de toso miensa won samra court biu na de ama apotwe asan ba abusua ne ntam kura yɛ sɛ maame akua obiri no posifo a wɔ apuama ntam mu hɔ no ɛhyɛ sɛ wɔn nkɔyɛ autopsy kɔyɛ hwehwɛmu hunu ade kropɔten nam so a maame no ti nananam wɔ nse do na abusua se ɛba asan no posifo so wɔn ntua 12,000 Ghana cedis wɔn nso taku motoro so ɛne sɛ wɔkeka wɔn ho nyinaa wɔn pɛsɛ agya anka wɔn mfa wɔn amu mɔ nkosie no 2,000 cedis ɛna wɔn nsa kae na ɛno na post commander a wɔn nkɔkɔ chief inspector Victor Kwache ɛbɛkyerɛ sɛ wɔn bɔ wɔn mamaneɛ sɛ autopsy behia nanso ewieyɛ no abusua no ti na wɔn ante aseɛ yie ɛna wɔn ka na foforɔ ɛnso sɛdeɛ wɔn asi aka no yi ɛne sɛdeɛ abusua nso ka no nhwɛmu mapaguso kɔ so daakye ni akyire kase bom Sompa na bɛbɔ so ɛde akyire yɛtiefo Meka wo sɛ Lester Ghana Limited or the Young Toothpaste and any branch abedwan so hot bite kasebo no num pemu and a wutie free Sompa 106.5 FM so lawyer go for the abo da me mrebi echemu no ya ban lawyer panyini na breso ambulance won sensem BSc ana owura Richard Jakpa a sabre were director of special operations e wo National Security Secretariat no ka ho na papa NDC baye wa kire so aba ban mu pa a wo dwi ne ho na anu ya ena ebepie mu se wode akwakodan court se wono de opese ode subuo bi bo aban lawyer panyini dada ye opanyi go fe de bo adame se ambulance asem no wani ne huni bibi e fe no misconduct bi cause na no na necessary wo CID nti ne lawyer ni Frank Davis a wono gire mama go fe de bo adame wo mo kopie CID no oduro no se na sa petition no a owura Richard Jakpa no ambulance no na fafa no ho de ababedan court no eye baseless kuraje se eni nyina so bia na sansam no a woka wa petition CID for se womunye investigation fa de ho se ai owura dame wo sha evidence no odi niam bi bata ho enti no asam no wani ne huni wom na no enna for God and country dwumadie e wo Sompa 106.5 FM ebra professor Abochi otena dwamu no enna wo kasa e de afasa asem no mu chem se yampa empanifo kopie ho ema lawyer Kobi Amoa wo nyina ehwei se bibia bekoso kama na ehun hyikyeremu ne bela wo mu enyaye no ena o kyeremu sei
I say you man sell to some bill. Na say no wa kwotro na no asɛm police for na omo abɛhwɛ omo sisi mu ɛne omo nhwehwɛ mu so omo hwɛ omo sisi ɛne omo nhwehwɛ mu omo yɛ na omo tina so atike petition asɛm a yakɔ ho court court ne bua nada enti asɛm a yakɔ ho court bua no boni be kan yɛ bɛn sɛ resume kata ɛno yɛ ni ho kwan sɛ yɛ san bɛyɛ bi di pani pani na lawyer ni na ahwɛ sɛ ɛnyɛ na mechanics ni deɛ ni susu ni deɛ ni woni deɛ ni ho na two lawyer for so na hwɛ petition ni area bɛn ɛnyɛ sɛ ogidi wo ni sɛ petition na ɔmo de kɔɛ no na sɛ na so papa biɛ ni ko Any yeti a lawyer Kobi Amo Wakasa was Sompa 106.5 FM so social political show. I have friend for God and country yen Juada Ecosifia Professor Kobla Bochin Tinejemu Ebra no numa pemu Ecosi no num empemu 2:30 to 5:30 PM what Tinejemu no and lawyer Grofred Yabuan Daminin a lawyer for copy CID no what did church Musenina so any petition no or Richard Blackpa our director Special Operations or National Security Secretariat no eni nyina so papa bia enti wo mu nyi ni se esefatanenso sade ye mna titi no na sese wo mu di so pepepe NPP amanyoko no adekrata bi apiedwa or Augustine from Ponkodua yo no ye church for panyi adema amanyoko no ananensa ehyase ya wobo amanie yi na amanyoko no panyefo ekiremu a na se wonmonsa aso krata bi mu a eno no atrasa jase adwumakuo awodo bi atonsa adiafra wo mo eye PURC ampanyimfo na wo mo tonsa afra wo mo na sankane ne nsuo bu a nyame ya adomo ane bo no ba be kosoro no ehun kitahudi a ana won mo frafra amanyoko ya wo mo fra ya na se wo so no amanyoko no so won mato nsa fra wo mu bie se nyame ya adomo a wo mo ne wo mo nyina won sankaye se ne be ye na betumi aboa na enkane ne nsuo bu no koba se won mo tumu kura no a amanyoko no nyina wo mo adwene ba ko bankuro mu na Ghana fonso anya ye ho antiase na wo mo kyerem sakrata no September bosom da to so enkono ewa afimu a ana won mo nsa esomuo na ebra won mo nsa eso krata ni mu ni nyame anim ni won mo nyantoboase kenkan ye enkrata ni mu ahwehwe mu a ama wo mo hu se jase PURC nhyiamude no VR mpanyimfo ka ho Gridco aka ho ECG aka ho Netco aka ho Ghana Water Company GNGC anafe EPC wan munyina aka ho bia chese bibia abekwa kama usafo ni nyina mpanyimfo baba na wan mababa tenase edikasase ahwese anyambia no nkane antumu no a eba no enhio ntumu no a eba no NPP amanyoko no won so adwene eye won musai ewo ho won mo kyerose krata no de no kwasem won mo nsa som won waje won makenkan na so se pa sa MPP amanyoko no betu won nan no mu de asisanhia mude no ase de tofia kwa kanya mekura mpangu na bonsam mpamfra ne nyina no yese won se wo brebebreba Ghana ye bre yi a aba wati akonya so won hu won manfo mobo na wode de fa ne se dum so levi asan so aba bato Ghana fo so awo fan go so ne ye twa ho ba bia chese ye hunu yasinimuo na no kura nkonkoda nchen won man no ankasa bosia ya aba we ba ya wabro eka ye gu Ghana fo so na ne nyina mu no won pan ho asem nkaye waso wasade nsuo no nkane abo ntomu ba no enya de won MPP amanyoko no won betena se na won maso so kura na wo mo kanom de akere Ghana fo se sa dum so levi no a enche bia aban de ba ye no sika de ma Ghana no se empanyimfo so nteye a wo mo se Ghana sa sika no wo de ko billion mu a 5.7 billion Ghana cedis afibia bosumi bia so sika Ghana yenya ade free sa dum so levi no a aban de ba ye ni mu no 575 million Ghana cedis when sika bosumi bia yenya enti aban ni ntimi nka nkyere Ghana fo se sabio sika na ho ana biem sa sika no a afibia Ghana ban enya ade free sa dum so levi no a wode ba ye ni mu no wo betume de bia kwa kwahye Gridcom ECG Ghana Water Company ama won mu dwumade na tumi atumpon na mom na nya ne se wase wo so aka ade begu Ghana fo so se yentwia eno de wo mo NPP amanyoko no wo mo ntena se ensoso so ebiem won ma wonu se aban kasamafo ahyase akasa
ene won nam social media no so a man kasa mfonyini ne kasa fidi awodo so no wato be dia man se IMF conditionalities no just I can hu bi se wo se nsuo ne kane abo yetum e man ko gina mo abo e no mo just hwe yansi aban ne hu san se wo boa wo mo tumfuturo dia gu Ghana fo ani na wo mo kanokre e de akere Ghana fo akere mu se IMF no kura so se no a MPP aban ane amefo koye no nyame ya adom wa foforo ye besimo 2026 ana sa ni nyina hyehye nyina bewu ama Ghana yade ye ho afiri IMF mu ana sa tariff no a eba no so be hyase efiri 2026 ede kro kwapem 2029 enti aban no kogina baabi no wakase eka IMF won hyehye ho a woboa wo mo boa papa se wo mo twa Ghana fo atwam ne bo enti na won mo yesei ye Augustine Frimpo kodua ya wono trotro de mamanyuko no won nka se ba wie ye no watro se wo si acha Ghana fo pi na mo ka atro Ghana fo se wo mo MPP aban de ndano da nyina wo bekoso ata Ghana fo achi wo mo nso bone so wo mo nso keta hye ne proye so e ma ne medore e meye kankan e metena Ghana yesubiu ho asam no obi bia ne ho a wode ne nsa benkum be kire na agya kurom kwan na ene se Ghana yesu wo galamse ho se nyame ampata ye bekra nso nyina no Environmental Protection Agency EPA adwumako no nso wono makasa pani kwankyerefo oda wo ma no na nama brown cloche na nensam ne se ene se baabia wono masenso na kwakoduru nyina no de obeka kyere Ghana fo ne se enidaso ho esanse baabia ye we no technology abre entinya sabre ne wose ye kobobo abubuo na mom wose ye timikeka ya adwene bom na ye hwe nhyehyɛ ahodo bi a ebeboa ama se srafo no na ntimi anyama enso no ani antia ampam galansefo ama ani antia enhyehye homde begu apono so ne bibia de befra ye nso a ebeyi poison ne nyina afirim se ne ye led ne wom anase mercury ne wom no ebetimi atwe no enna wokobo bibi se nano liquid eno no ebetimi abo ama nso no ani ate na asan yi poison ne wom anipa no mo a ebeha no no na nso ne nyina no brode bebo de ebasa emakwa setie bi eka wo ho eno sa na wo se empenin tenase ne wo motase ne sebesepa ene ko ni mahaban na afi wo hu de ebebo a ebo no wo fom na esan ye papa e de bo man no. The point I want to make here is that we can treat our rivers as they are flowing and make it clear. There are different technologies. In fact, since I took office, I have received several proposals of different methods and different technologies. So some come with a proposal of banking the river at certain points or blocking the river at certain points, and then after releasing the water and all of that. So I am focused. I'm going for a proven technology that has been tested in different countries. I have seen some for myself. We have tried them in the labs, demonstrated flowing river in the lab, and did this test. So I know my facts. This is physics-based technology. Yes, at a point it has an interface with chemistry. But then with this, we know that the technology is available. It's proven. Particular application of this technology is also proven. We have seen examples in Greece, in the US, in Israel, in Turkey. Eno no wabo aman no wabo Greece wabo Israel eno wabo Turkey se we nyina no wo maye bi nte ba ne sia chemistry no eso ba mfa so pa titration na ha aye adwuma na wie no wo che se enidaso wo ho nyina no wo se wo mode eniema ebeboa ma wo man economy no se de ho nsamote ye hwe ye ho na yetimi afa ye ntema. To do a pilot to show to Ghanaians and even the presidents that this is doable, we need 200,000 USD. If you get it today, we do pilots for every Ghanaian to see that with a flowing river, this particular technology can be used. Yes, it's a nano liquid that is copper based that can be used. That's just one. We are looking at all of the options and we will have to decide on what the one that is more affordable, not just cheap, affordable because it's effective and also cost effective. My fellow Ghanaians that there is still hope because we are in technology age. Enti technology age ya wonya boso na nama brown cloche kan ya na donkume womra se badwafia womododo no nyina yesonomba womumine ya watiko apai womo se ehene ha saa sem yi ayekoso ne nkomo womo de titru ne mampani hia wo hia society organizations ne civil for nyina no ya koto da ho abobo na womo de ku won kura ne se de mampani dada na kufu ado wo ye pa ewie ye Ganafo na womo bo ni tiri so no enhyesa wo hyehye de to ho se wo be ma asrafo afa nso no so
na wɔn apam wɔn etete nsuo no so yɛ tototototo ɛsɛ nsuo no nyinaa firi so afi wɔn a ɛwɔ kwayem wɔn bɛbɔ awura ma kan wɔn nyinaa de wɔn afirim ama kwayɛ no nso ɛho atɔ no na afi nnua foforɔ atumi afifiri deɛ wɔn mu abubu no nso a ɛbɛtumi afefɛ no wɔn sɛ wɔn anyɛ adwuma na wei kura no wɔsɛ wɔn te Interministerial Committee on Illegal Mining IMCIM ɛno no 2017 bere a mampani Akufo-Addo wonya bɛfa akonnwa no a nhyehyɛ a wɔde gu apono so no ebi no ɛna afei wɔ launch operation Vanguard a na srafoɔ no bowura kwayem ɛka galamseyfoɔ to ɛne nsuansuwa so ewie no wɔsɛ sɛ wohwɛ George Grant University of Mines and Technology deɛ wɔtakwa baabi Sompa 101.1 wei a yɛfrɛ no UMAT wɔn nso de nteteɛ ma nipa bɛsɛ mpɛm 9 kwan bɛfa so atu fam agudi a ɛnse nsuo ɛne kwayɛ ɛna afei wɔ san so koraa bɛdane fam agudi ɛmra ya wɔn tintin mfempi mmienu ne nsia no Act 703 ɛni na deɛ eku wɔn no sɛ baabi a wɔn yɛ ne red zone no ɛnna nnɛ aban foforɔ na ɔbaa yɛ na atwa ne ho a na wasan ato ne din foforɔ wɔ baby Chrislin na wafrɛ hɔ security zone nti wɔn de ehu ne sɛ nhyiamudi a wɔne mpanimfo kɔ hyiaeɛ no ɛyɛ asɛmpapa bi na wɔkɔkan na mmom wɔno ane dawuro ɔbɔɔyɛ ho ɛna wɔpɛ sɛ wɔtwa fufuo na dana ne yɛde fa yɛtikɔ na wɔde bɔ nkwan mu na sanhyiamu ɔmampani His Excellency John Dramani Mahama Asia Civil Society Organizations ɛwɔ Jubilee House no ɛna convener the Media Coalition Against Galamsey Oraken Ashigbe ɛde atodwa sɛ wɔbɔ mampanyina ba so sɛ wɔto nsa frɛ wɔn mo sɛ wɔn mo ɛmɛkyerɛ wɔn mo adwene nanso sɛ wohwɛ saa engagement na ɛkɔ so ne nkitahodie no a ne yɛyɛ nyinaa akyi no aban anhyɛ da ama akwanya bebree bɛma civil society organizations betimi afɛkyere wɔn mo se na deɛ wɔn pɛ so wɔn busa wɔn betimi abusa adom sukɔ ebisa sɛ de na format ne sitie no sɛ de yɛsi ahyehyɛ adeɛ no yɛkyerɛ wo sɛ bi a yɛsɛ yɛ na yɛsɛ eti sɛ wopɛ sɛ wodom sukɔ koraa no a ɛbɛyɛ den nanso pɛ so obo mampani His Excellency John Dramani Mahama Baso said he found a political leadership epa amonusemu mpanini a wada suban pa edi ɛna ɔsoafo chance ase no ɔba de agapade so ɛyɛ Lands and Natural Resources Minister Honorable Emmanuel Kofi Boa ɔno nso wɔgyinidi so ɔbɛyɛ adwuma so ne adwumaden na yɛn sanse ne nsuwansu ato ape na yɛkwa yɛ ada ne mfofo no watimi ayɛ ho adwuma nkasa na adeɛ baako ɔno wɔ susu ne sɛ akwanya ne akwansidie no ɛdɔso na civil society organizations a wofrɛ wɔn mo na wɔn adwe nkyerɛ no wɔn mo ntimi anka ne yie na asɛ sɛ format na sia yɛ meeting ne format no sɛ de esi ahyehyɛ na keka si ani no wontimi mfɛkyerɛ wɔ se nka pia na ama ɛho mfasoɔ no ntimi animu. Well, I think that the engagement was a positive one, and then the assurance from the president and the minister to everybody else. I mean, for me, it's without a doubt, Oman Pening has shown the political will. It's without a doubt, the Minister for Land is really doing a lot of work to be able to reverse this. But there are major challenges. You call into the meeting, we were very clear about Norma Yekubusa, and in those issues. Unfortunately, the format of the engagement, Nankasa Ambwa, for us to be able to delve deep. Enti said the nhyiamu no sitie no sɛ wo wasom bi kra na sansam no pɛ sɛ wodɔ musukwa a ɛbɛyɛ den sɛ wobɛtimi abisa na owura Canada Ashigbe wie no wɔkyerɛ mu sɛ Deputy Chief of Staff Augustine Standogbe asɛm bi a wɔka de afa no ho sɛ an asɛ ne kuo no wɔde yɛ partisan politics no wɔse ɛnsɛm fata. We've been doing this since 2017. Yes, I did. Nobody could say it was because we were NDC. Yes, I did. Nobody could say we were being negative. The here say yambanum etikrumha. Ensuno yenya numbi. Kofa ewu amenenu kofa omunyensio numukoko yenyako water treatment plants is here. Kofo munyensio bonsa kofo munyensio eno na ye eye ngre Oraken Ashigbe our convener edema Media Coalition Against Galamsey wono ena omampani His Excellency John Dramani Mahama ebra wone civil society organizations ko hia ye no na wo che na dwere ede afa ho
Electoral Commissioner ana Ghana Bayama one much me crata, Sabana Batuan Sansa, Wamaimua, one motion one yard and Tamo, some Yabayana Batuana Shassia, then Pompon Soko Punari and only in a tablet to me. Now one more Agina Local Governance Act 2016 Act 936 so at the Abatu Jar Trose. A friend Yamia Dumo November was under Tosu Dubako, a Dami Benada, Adekronwano, Electoral Commissioner Ebejina one Mumudimu. Now one my by election, Mia Wadwa, Assembly members ni be every free mo, na unit committee members ni be so every mo ya bapumune, Womunya, Anem Sifo, a honum, and I'm swinty, one more IBM to also be ya opa forms. Now pray assembly member ja, I was some ya at what was so anabia yebia. One in prefers one more the assembly member no were free. We ya kranyene, anasem ponanseya no free no. Shasa ubetumi aba fa forms ni bi na eye free ya womu ni obi akapre na womu kyerɛ sɛ wokwa wo district offices a woto no a won sabetumi akabi anase ECG adwumakuo no aye electoral commission mom adwumakuo no wom website www.ec.gov.gh anasa/forms no na wode ahye ho na efiri na de kro ya no kwapem nyame ya domu a October abosunda toso edunsia edano ye ya wada ana forms no ne gie ne mu ni nyina no won betumi ade aba na wiye na de tie ne ECG adwumakuo no akyerɛ sɛ nyame ya dom na se wo forms no fili wie na se wo de ba e wo se wonya nipa bi ya won be endorse e de ama wo afei wo manfo ya wo ne won motie no mo anya kura nipa ba se nwotwe ya wo nyina to aba e wo ma Ghana mu a eyeye no e wo se won so atachire bi e de ma wo na wo ne ye ka no se jaza the passport picture bi mienu e ka ho ya no red background e wo atri ne nyina no ayen hyehyeye a Electoral Commissioner adwumakuo no ade agu akwan mu na wɔn mo hwɛ ne mo kwan sɛ betumi ayɛ adwuma saa wɔn so wɔn nim pɛfɛ sɛ Ghana fo dodo no a ɛbɛsa ase ayɛ nemom temakyɛw bɛba ho ne nti ana wɔn ma kyɛ ase atwerɛ ho krata ntam sɛ ne ɛbɛyɛ a wonia no wɔbɛhwehwɛ mu na wie kyerɛ wanka sɛ forms no de bae nanso yɛabɔ ato agu anasɛ ho hyehyɛ bi ankɔ yie Electoral Commissioner no ana de ne pɛ ayi ato nkyɛn ani ade wɔn mo kyerɛ sɛ kɔ wɔn website hɔ kono kenkan ni ye hwesa ne ho hyehyɛ ne sitie no wɔkyena bi wɔamfa ho sobo a ma mebɔ bia ma me gene mensan ye wɔno ayɛ tetena ni ye Electoral Commission adwumakuo no wɔda no wɔno ana de kratai epie dwa wɔkyerɛ sɛ November bosome no ne da to so du baako ana saa bato beba so enti free na de kro ya kopem October bosome ne da to so edunsia de wo bia wo ho akonya sɛ forms no betumi akɔkɔfa bi titiro ne miaye a wo hu ni prefer sɛ unit committee member bi afri muo anasa assembly member bi wadane ato ya yehia na namsini e wo sam ya edidi so yi mu ene eno no eyesoma na abofo na yenya firi ho a yenwura Ghana mrase badwafie na ebobo so mene da na etoso adu no nkron no ena yewura aban Kensford Sumana Babin ya wo yetene wo Ghana mrase badwafie wo tworo krata firi na boboa no na wo de be kire se mrase badwafo a wonom ekọ ahomegye mu no de adeseman a etoso nan wo mo baaye ye no ye mrase badwa etoso nkron no wo mo nhia mudie de etoso miensa e wo fa edikan mu no wonom behia nyame de kyɛn ya anka bosome ne de etoso dadu ennan ene wo mo asa de krata afofra ba a yewura abansoma na ba be na boboa no ne fire no wo kyese sade wo sika no enya anye saa enti bosome ne de etoso dadu ennan nyadia wo mbetime aba sedenke wose wo mo ba no no na die ntia de wanhye da nkyere na mom wose eye bribia eboro na ho oden so nanso we nyina no da kropotia wo mbeba no bresim wo de honsem ebeba betudwa ne se hunti wo ma wo mo kosekose obi ankoso anya de woyo na mom se bre no so a wo bema amansan aso ate enti sese de watu ahye bre a eni ho indefinitely nanso ni nyina no na abadwafo eni da kwan sese nka wo munya ba adekye bosome de toso de du nennen ya anka 2026 budget presentation wo mbedo sodosum na enu achi nsokura no enema nkura bi eno yesafo apa wo maimu a na badwafo no ebeka ansa na aye adwuma nso wo mbedwendwen ho nanso setie bia wo moni da kwan se enche na empenimfo besa akasa Meka was a Leicester Ghana Limited, the young toothpaste, and then a brush, abedjan so hot bite, a cassia ball, and a wooty no.
Apam Dadaa no oba panyina no otoso mienu former second lady Samira Bawumia what they said to African leaders and answer be mpanifo enim se emaburu no yehye wo mafunu mu ma na yehye wo madwene ne wo nsa no adwuma mu ma na kyese wo modaache ene yeye ne yiye no yehye wo nkran ne mpanini hu dwumadie wo mode wo hyem ne mu adane the fene leadership and innovation no na no so 2025 Africa Women and Children Conference ekoso won kran ha no nhyemu kese bia wo ye mamma ene nkwada na no okokasa wase na wo se ye fra bibi locally driven solutions ani nyina ne se omana mu no how bia ye wo mu na kwan ye befa so a ye betimi esi ano kwan no ya ankasa ye kekan adwene esi ene na maburu no ye ma omo kwam omo kyerɛ wo madwene yiye na omo adwen kyerɛ no nso ye fa eno na de ensesa ye fra no lasting transformation no ebeba na sa conference kese ye course won kran yi wo mso omo bia wo ye babunu a wasi su opese wo ye bibi ma ne ho ye pese ye hye ne nkran oba bia wo no so na ni abre so obebo bra na one person wodi eni ha ne akwadiro ebe ne nam ho wono nso ye beboa no ewiemu nsakyere ne ye fra ne climate change no eno nso so wo mudi hu nkomo na no na former first lady second lady Samira Bawumia what did to say. So distinguished guests, this year's theme is not merely aspirational, it is an imperative. Young voices, we must continue expanding platforms that center youth. That is full participation and advocacy at leaders, not just for tomorrow, but leaders for today. And innovative ideas, we must invest in scalable, locally driven solutions, especially those rooted in indigenous knowledge and youth creativity. And by so doing, I want us to have shared knowledge. We should speak to each other. As a continent, we can learn from each other, and that is what we want to do. Eni ayeti ye former second lady Samira Bawumia won na de sansem ne afutu etu dwa kwa befa so a ye be ma emayu akwan ama ma yire wo mo ho na ne omo wo no nimdie kwan so mo nsa to bi so na ma bibeman afa ne ntoma pa efra Mampanya Dada Akosua na pensuo na wode ne friends Apam Dadaa Agyeiwaa ebai na sa na chayes no na ne botare ni nyina no ayese Ghana fo be kwa yaresabia ne ntwia kapreba ewo ho ntinam so ama ho da wobo ho nkrato ne ade no ekoso a na enei no manfo pinu ate ase ya enei Ghana obetumi aka na asemu ho mo nchemu be asaduo wotwe no mu de safo ne nyina wo mo ada National Health Insurance no so ya jese eboa won mo ewo Apam den ehwemu na anam so mene woko ayorsabia wodo no a enkra ne amanebo ye firi wo ba ekyeremu se hospitals dodo no a yade a ana chayes no anya adwuma wo de bakọ ukita ya wo de bakọ duru hode na so bakọ no wo mo se network no anye enti yaje na chayes no a anya de be ye nam so nti kire wo tue sika eno ane ade ya ekokoso a anam so ma National Health Insurance Authority empanyfo ebo amane ene won ma trokrata atententen ade apie dwa ya won mo tro se sa National Health Insurance no emu fakasia ne botaye nti aban ne de baye ene sesebio yenuan ma wo mu ni bie ene esikafo nyina won mo ntamba wa begina pe enti bibia won mo ebetumi ese ho kwan se obi be kwa yaresabia na ayaresabia ne mpanyimfo aka kire se ene Charles no network ne ade nyoma bi nya adwumanti ewo so otwie sika wa bro kita insurance a enko obetumi de ba yaresabia wo sa ade ne wo mo so biem kura nam so nti se obi kwa yaresabia wodo bi na wo kokko hu se ye bo sa amane no wabra eye ayaresabia no mpanyimfo asade se wo mo de ho krata wo mo de ho hyehyeye babato wo mo anim ema wo mo hunu sane ye wasa wo mo ye no sane be na ne kire ya sa o hawo kase ya babato ayaresabia no so no wo mbe yidi afiri wo na so mo bunua go ma som epese wo mo giska de firi obi ho a ene na wo nia no ansa wo bo amane 0544 446447 wo ma chose eno ane ahoma ya obetumi afre na wo de so sane ye be na temache obi ya wo ho a wo betumi aka ma mpanyifo ehun bie na santesa na se ekobayense ayaresabia no ankasa nso mpanyimfo ma tworo de akọ na emu anu yie ma ayenso a monhwe se mbopa pi ne mpanyimfo na ne kire yata no ne wo no mo betumi de yie ato yie sanse na yi ana chayes no ankasa botaye no ewo sa som Ghana fo yie eno ane ade a Ghana ban ehwehwe
pɛ ya yɛntwamu ɛwɔ kwan bi aso na krata yɛ ba yɛ no Corporate Affairs Directorate Adema National Health Insurance Authority wɔn ana wɔn nsa hyase ya wɔbɔ amaneɛ sɛ free na de kura ni kwan sɛ bibia ya kwansideɛ sɛ wɔbi ade NHIS bɛkɔ ayɛresabea yɛsɛ network nya adwumanti eni kwan sɛ yɛgye na mmom yɛnyi sika ɛmfa ɛmfiri ho na edu national sanitation there municipal bi ene district bi mo yedodo mfikyire botie fikwan prapra border so na yetete gotamu na fe ye prapra dwom no wokọ efia kwasiminti mu a MCO wo ho de sanitation na wo mo yetete gatam no waba mu kura amana boro so ama wawie de reshape na asaka ho ama apram do dwom ho wadwi e de akoka dwadifo no se de beye na wono mu a ede wono baye nso ebadwa no wombenya baabi afa no won ho behenhan wo mo na abankra chepani o ho ye Abdul Majid Idrisu Nasam Dokrigu wo kire de ntia wo ye saade no. It has been a very cooperative exercise so far. You know, as a municipality, we were fortunate to have we having our second sanitation day. We actually had the major one on the day of the lunch in Accra. Today is even more. It's not limited on to only the cleaning because of what we had last month. The sort of waste in some blockages in other places have reduced. So today we have actually added the sanitizing our various markets, realigning our rules, realigning the temporary structures on our roads and all of that. Make sure that there will be sanity within the municipality. Eno efia kwesimintim abankra chepania wada wo manwo Honorable Abdul Majid Idrisu Nasam Dokrugu. Yentu akase bono so Sompa 106.5 FM Accra na sehwe so enmahye Honorable Kofi Afo. Wodi nsem bia tojo awaba amane se His Excellency John Dramani Mahama wo bono homoden. Papa yi anamotu a wo tu se kuadwuma begira na naso pabne so asom ye benye bie die bia kwamono ne a na esefata. Enmahye bedwani ebra wo kasa na wo bom panifo amane se wono wotu yi wo ye sehwe so mrahye bedwani woni modern bo aban ebo eti wo chana jese akuafo a wo mo na bato empeso aso ho no wo mo nim se wo mo da ache no ejina ban na modern boso e se wudua wie na ban timi betoma wa na beboa na wo hihye mu no ananu ya na kokko bo no aban tu mu ekwan aban fa so tu mu na eye pa e se beboa ma kokko no peton no wo benye $2,700 wo se se sikai aban betimi di kodwa so koton no de ba foreign exchange ni yenya bi akuafo so de betimi akowo manim eti se na new cocoa price no what the about to 3,625 Ghana cedis per bag ya na eye papa I know eye 58,000 Ghana cedis per ton na shasie efia da etwemu which is 12.27% ohanchemu du mienu achipo mienu ne nson ena mampanyin na ban ede to so nti we de eyasem de atadwe wose na mate de yeah aban we president mama ayam ma ko ya ko yeah phone number of ko ko Ghana ko ko le na je ton se aban no we asem de sehwe so mrahye bedwani Honorable Kofi Afo wodi to dwa se eye efise betimi apo ankasa efise kokko na yatomu no akuafo se die wo mutimu ayi wo mode na omayene ya wono awompo office traditional council ayo sabarma kwawo entie ana wakasai na wafasa kwanya no so abo mrasebadwani ya wona mpeso so won monyamfo Kofi Bentel ana for DC won monyamfo so fire oben won mabaso yi papa se won mayade sanse abai ade won mababasi suo se DC ana fe MP no won mahwe ama abandada no MPP abai won no ma no mde agu akwa mu nyina no won matumi
tuasie ayoyo ya wanma baba ye na wɔkyerɛ na ne bota kɛseɛ paa ne hawo baako akɔ gyina wanma kwan nanso so aban ye bɛkyena akonya so yi wanhwɛ sɛ bi MPP aban na hyɛ kwan no asenti ɛnya de ɔbɛyɛ wɔsɛ wanma hwɛ ade yi ato yi amenei akwan no wanma dwa so a na sɛ aseda no ebi nka wɔ mo nanso so wɔsrɛ paa sɛ nya de wɔsɛ so wɔdoma wɔbɛsrɛ sɛ apɔmde mu nsɛm ayade ho hia na wɔba mpɔ hɔ a mpɔwɔ health center wɔsɛ akadeɛ no nneɛma ahodoɔ bi a ɛwɔ sɛ wɔn mu nya na wɔtumi de boa ma yɛrehwɛ dwumadie tumi kɔ so no wɔbɛsrɛ aban sɛ wɔmfa bi mmerɛ sɛ ne yɛbɛyɛ na ne manfo nso ɛho bɛtɔ wɔ mu kana obiara ne nya sɛm kɛse paa yɛ yɛn nso a wɔasɛ enyi yɛwɔnsu kɛse ɔtae hɔ a wɔde di dwuma na galamsey bɛɛ wɔasɛ yɛ sutiri no nyinaa ɔna abe betra yɛ minni galamsey ni biara minni chinese ni minni japan minni mebee na wɔn nana kasa wɔde nkɔfoɔ bɛrɛ wɔn bɛyɛ galamsey ma wɔasɛ yɛ ne sutiri beebi so a yɛyɛ yɛn ekuwa kakrakra no ɛhɔ na sisi a wɔte wɔn anim si bɛ a wɔde sɛ mutɔkyɛ na wɔn yɛ kakra no ne yɛ kredi ban efi beebi n'asɛ nkɔyɛ na wɔde brazil na manke na de wɔde fi kodi wu a na wɔde ba ɔbɔtɔn wa nti sɛ yɛn ankasa yɛ ahwɛ. na ano watiri no ano sabar makwawo entie de baba to so na wato mabunu ne fo sa galamsey no sɛ yɛn hyi ɔbɛsrɛ sɛ wɔn mu ntwa so kora na fe no bɔne a ɛnɛ mabunu de wɔn mu agye mu ɛbɔ jantra brabɔ no wɔfa full stop ensituo edubɔn na agya waba do ma wɔn ma yɛrɛ wɔsi ma bɛsi ma menyim ha mihu nkɔfo ba asa no wɔgyina hɔ a wada wɔgyina hɔ wɔnda mfa do wɔgyina hɔ wada mi sɛ wɔso akɔnoma akɔnoma ne wɔsi red is ɔyɛ aba eyi so ano na ma yɛte anyi wheat no ɔno kora mpo ɛte dɛ obi onimia mpakoro no ɔnyɛ wɔ kurom ɔhyɛ kɔ beebi ɔsoma ɔde yɛ ɛna de wheat wɔn no wɔ kurom red bodugu ewu de belu no friend rash na rasha no keka ho na ade na wɔde dama yi bi egu no kita wɔn mo no nti efiri dɛ wata no rash no no nyɛ rash no edugman no no bio wɔn a wɔka da moto na bobo ya ne yi so no osan dɛ wɔde dama de da yi nti ɔma wɔ right nyama no basa obepra wɔn mo bi no wo na no keka ho na nti mpanyinfo na wɔdze enyim do wɔn hwɛ I was aware your man your one power fiase traditional council or sabar makwawo entie nene and yokotie no. Otia what bite Cassia Bofri Sompa 106.5 Accra. Young Crabatan Babu Besse do one more for Cassia boy at Wapiti. Last time compliment another woman tenny at a baby. What the yarn toothpaste and a brush at Ayachi. Now me dima for about Santa say. What a time but to yadi and a suntiquai. Stroke yadia woman sem one mood to a seer at Yamon. Promise to see a Yadriani and Yadriani pa. Spices papa over to Mediano. A onga spices. And unkwa and a babwa namala. Malaria fever no what was ya aya time time heba mesha eno na betumi anonom na to malaria no ase ade afiri wo so ne gina na ya dan ho ye pa kase bonde aka erebeto so medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o do na so ni se me de yas toothpaste and the brush and etwitwi mesima menya homka senti na ye bokoyi na me de me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwese me se aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me do chimisi enti na wo se efei na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham oh yes enu krotrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited and was 050 161 9588
Lester Ghana Limited. And the Yas toothpaste mo ahodo. And the brush abedwa so abeboy. Midimafo Pokwase Maira Accra. Midimafo Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic aba Accra. Ani o wontie passengers egumi kai mu yi. Ehwa na dodo na ekro. Ene sa Accra ne ne potem yedemu. Ani yedemu ampa. Be se de adutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Dujamfi Babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here ayaresa no aye more. Oh, Mr. Minim wife ye kopa wo. 1 year 1 cedi. Nyinse ne beto mu ansa ne yetu ka no. Me so me connection na enhyeda nkoyie na esakakra. Ti say wa page mu amahode bam. Connection ne mu de we. Obo wo de ba de kro. Wa ba do kro wo de ba de kro ye ka stroke nso de. Wo fa no small. Chese agidi wo wu ani de asie no. Yare bia etatia e wo Dr. Tamda so eni so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yare bia. Kumasi say owo agogo opposite government school no. Ena nkra hanso obepiem e wo Pokuase Mayira kwan no so. Free doctor 0244 774 282 and 0500 727215. Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. Da obiari hia emwasron kubia ebemani ni opepa aye de change onga mama zano boafo FDA agi edwedie yin krato ya so zano boafo. TV Emma Akatuapa. Okre Emma Akatuapa pa ampa unyamfro Facebook no a ka ho na yesenesi ano na Sompa 106.5 FM Accra behwe binafo adwenkyere eto ho na yekɔ mfimfini mantamu Commander Edna Egwafo Ebrim K municipality na ɛhɔ na nana Kwame na Ogwando ya wɔtɔ so nan wɔno ɛnɛyɛ simi wodi kura wɔ hɔ wɔsese de Dondo afrete gare wo mabre ne nkoda yebewo wo mu na abobo ya na yede wo maame nom kwa ya asabia yenwa akoda no sabi wo kan asem bia akora wonte sanse yede ne maame kɔ no se de esi poso no ewo kwambone so no akoda na dwene kora se wode besua de ye panimpa no ya na ye bibie wo ho na nase wankasa ati ho a ye yiwa yibone baby na say painful ode wo rush na wazano ko abana soye na wakwa ebi kura owo abobo ya wo kwan yi do obo ya babies odoso wo kwan ya babies ya bas na one ya one boy ejimra aban us big push any push all push se me so nka ho all push na nka ho na se me so na se it's what capture elimina oja enti na simi enyando ana enyanko afahye no ena na wo modie ena nana kan sa asemi na honorable Ismail Zagun wono ena ye municipal chief executive ewo Commander Edna Egwafo Ebrim wono so de ne de eto so these are fish here ye pempunti oye last year emde meba ha me ne honorable Samuel Atamase bay the metam no na me municipal chief executive ende ma be chief executive ena mo wakan wa last year ina no na ogumopono do enti me no ka say on cheri biara semel ye bohu chief compound awa ha biara se chief compound no so oreba ona me 70 borehole kan ho oye mechanized borehole kan ho oreba emde by wiki ya ibokomia ahwe baba basene nanom na wa che baby a oda wesi chief compound no baby a oda wotu borehole no enti esemi enyanko afahye ase ena wo mutira yeyi anoba etese aba no ne wie na nana kwadwo kondua wotoso asia wono na yeman hina wo Edna na matrankonwa wono so ka kire timamufo se wo monta wo mo henachi se de be na nani suade hunu na dwempa no ede mpuntu obeba
Osha Sabio, no matter the ball, Mankai, Samuel Fayo, Mankai, when you're cried, and you know I got Singapore, no one healing you a castle me, us Samuel and I did not castle me, and another man, McKenna, the master, more than 2 animals, on the home pay. That's how one would car, work car, that's another hour, only that Samuel on Tumpunada, Samuel, America say, Nala or New also, not so Samuel, or Lutumpun, or Quadenim, Asha, Kakra, and I obey and moral route to. Eno yenu arekanai en wotase nsemi nyina na wode mane yen yedru wasa na weye wasa mangwase hene eye nana kwasi alo wode de sadia to municipal chief executive officer MCE awon wasa amemfi east se wede emrashebedwani onimonyamfo wada woroma wada asore wutonko nsu anyane woni mrashebedwani a wo ho honorable Nicholas Amankwaye onso yetafre homeboy na honorable Remonana eba no de yefa yetafre no obi abedidi omuno amaje so peche ena mrahye badwani wo mpotem ho de yefre no homeboy honorable Nicholas Amankwaye na nso de fie ni fie pa se wo mo ada wo mu pempum tu e wo wasa mangwase etimpanifo mayi wo momoa eniema bi wo mu hie betimi aboa ama o makande no wo nsa to bi so no aban enye nananom ni o manfo ebo dwadata eto nsa fre kroma fom wo bai ebe kire wo magene eniema ehia wo mu bie no eye nsu papa ensu okroje portable water ena afa nsu akoya tete sekontebe no ye betimi asiesie eyina mkane ya wa hotoso de wo won de enye reliable wo de hotoso enye yie ena sa network connectivity senka anye bia na data iba no omo so browser no omo oji wo mani chip compound wo hokra no ase enye adwuma yie wei eni wo made sadia wo mo de to mpanifo anim ayese mpuntu dwuma eni aban emua ewo ne fasa akonya yeso asre ye GC ye MP esi Ghana ban so se nokure yenso ya titi se na dwuma di kwetri ye pa wo Ghana ha nokure obi adi ho dansie na amangwase nyameti asiman a ye ben domi abra eni tamaku ye ekopodwa ene ye di ye kwan enye kura se ekoba ne se obi eyare a nokure ya na ho asem eyedin obi yare ewo wasa mangwase a ho asem no edin wo mo bre eti wo masre emrahye bedwani ene wasa Memphis East abatom peso so MC ho obi abedidi ene homeboy se mo nyina mo mra fie na mo meye na ma asetene mu enye de kakra wei eya wasa mangwase hene na nakwasi alo eno de sansemi etudwa After kwa South Africa manimu na South Africa abano atubofo se wo enko Paris France abochimemu nkonko yenhwehwemu bi wamo ambassador ya wosi wanemu ewo Paris France abochimemu ambassador Nathi Mteta sebra yakasei wo panyeno wa frim na wa frimu ana Paris hotel bi ya France Heart Regency Hotel abronsa ya toaso aduonu mienu 22 ana wo jan mu free soro ba hwe fom se pu as emuwa na wafirimu na sabra ni mu na wafirimu na ya September bosom da toso aduasa bosom ye atwa mu ye wo mo kyerɛ na South Africa ban no ade abato dwa sɛ wo mo nam senior wo si wo mo nam wo France abochima mu no wayera entemuwa na yere nso de bato so sɛ wo ho message bi wo ne phone so ye free ne kunu e phone so na aba na message ne kyerɛ sɛ ne kunu kyerɛ sɛ wo pɛ so wo gye ne kra ade free ne nsam enti wo paachew se kwa baso wo si wo baabi a mo ma na nya ne nwanwa enti asem no ba ya no eya atwetwe aso wo mo kyerɛ sɛ wo ntumi hunu sɛ nipa bonfo bi na akwakodi opanyipa na wu ato no de na fa abronsa ato aso aduonu mienu so aba behwe fam wo sɛ wo no ankasa nso ɛna akwakogina abronsa no so ate no ho ahwe fam wo ɛno de nya de a apietwa na ebra wo mkokoduru ya wo mo hyɛ sɛ wo yɛ hwehwɛmu no wo mo ko hu sɛ ne fona na ka ne ho a ne yere no enso sɛ obi send a message de fa so no na ne phone ne no kura enti wono ankasa na mu ne da baabi ana phone so ate ne ho a eno so eda baabi ebiem hotel a no omsusuo se woda ye Heart Regency Hotel no wo mo kyerɛ sɛ hotel ne mpoma no ye de yensa akeka kyerɛ sɛ aso obi abu empoma na gum ene wawuramuo nanso sɛ obi ne ne pere so de enya de a wo mo hunu bibi asa ana won ma nkwankwoto sɛ aduro bi gu hɔ ye bia wawura no wo fa aduro no nani so kyene no ene okogina won ma wo bu fa so no eno so nya de a apiedwa na
twe one maso atrose wawura no ankasa no hwemu a waba be Minister of Police and Minister of Sports Art and Culture pen na penso obetena akonya so no wopanyi pa no wo trose dwurimudie bi fa nsase a ya na wogina South Africa wo mo court kura na wodie na nam sa na wo Minister of Police ntino na asem no wo mu hunu ne ka wo mu anaso wode ne tumidie no no de wurawurase enti no mu ntumi nka ne yie na December 2023 ana mampanyina wo South Africa manimu yera so Ramaphosa epa no so mrama na namsini a Paris France abrochime mu tifre wode kro no eno mo ya adwono se wo so panyi no wo mde ne agina mra no na eno na aka obi ama South Africa ban etro se wontumi hunu sasa entansa no no mde anyantam ne komu ofri titentre ne bepem ne no eno no panyi pa na hunahuna no a amana gina so age ne nkwade afri ne nsabuo sansa nipa bonfo bi na akwa akodi na wuo enya de a wo mahu no masoma bofo se enko Paris France abochime mu na sa hwehwemu yi wonfa enkogu akwem Kasebo no si wutie fi Sompa 106.5 FM Accra na ensema yede esommo ene enumre yi dedi makotene bi ene se asantemantam soafo dwamtrani de ma the new patriotic party amanyuko na asantemantam dwamtrani de ma NPP Europe na dentwi bosi akweta fa ne chairman wuntumi ene wo be pie criminal investigation department CID wo Ghana police service mu mo betoto na no anyame yademo kina ene nasem a efa kwa fa so tu agudie no ye chance die wo high court wo engran NPP amanyoko no so adiaba se wo moni atwakrata bi a PRC for diaba se nyame yadman hyiamudie bi bekoso na so wo mudie enya de omesiase Environmental Protection Agency so abo edure bi din se ebetimi abo ama ensu agalamse ase no eni ate nanso yeso ahwe no $200,000 ne bo no na wosha galamse hunsensem ya convener edema media coalition against galamse Raken Ashigbe na wodi atudwa say His Excellency John Dramani Mahama enhyemu ne civil society organization for shia na ye na emom no said na yesi ahyehye dwumadie no ama wakwanya ama wo asem bia pese wodomu sukwa obetimi adoni yi Electoral Commission so diaba se won ba by election awom yaya assembly members and unit committee members ni bi efefrimu ni ani da kwan se mrahye badwafo nyame de chen abosume de etoso de du ne nan wo mo ba asetena nanso tenene a woda wo ma no yewura abansoma na ba bense watu ahye da won kaye na se eni akiri nanso ni nyina mu no da kropoten eyeduru ho be ma amansan aso ate Her Excellency Samira Bawumia, former second lady. What there is a dear to be man penny for him, say brasso, so mudi near Mabegugu, Quemna, and Mabunity true, and ma a womono, Ebenya Quenya, my papa, a woman, ebetimi api. After your South Africa, mine moon. Na ambassador ya si one manemu ewo Paris ambassador Nathi Inteta ya wofrim wono South Africa by dia ba se one to bofo se enko France enko yehwehwemu omanfo adwenkyere kakra na pam fama ye na ye mmobo so kakra adwenkyere omode fa ye Facebook page ye Sompa 106.5 FM Accra no na yenkenka kakra ansan ya soro sokura na enwumekọ omubo ye chidom no yada wo mo ase ewo Asrefi Richard ni was a good dream to you all. One of the audience and buy. And my you say great news. Regards to Honorable Catherine Afeku, next to lead MPP Women's Wing and no. And another queer more boating. One also the Ablekuma Central and Wadi Free. Dodon and say Dr. Baomiaba. One also at the Atoso Cheso. Galamse Nedia. Mampeni John Mahama. Was it with Missy announce see and yebra a watchery. Efo Kwame, watching you live. Greetings to Tourism Brand Ambassador for Africa and MPP National. Hey, Nyasa Makatwa, what the Mame Afeku. Keke Kaswa was a where the America town. A one where the Frikenke house war. No one there what in Chiana Mame Hawa Kumsing. Na and watching a Afro Eddie B. Ebeka or somewhere Kwajosu. Good evening. Always deliver the best. One day, thank you. Eka hona wasanswa chama me afeku krona. Comments pillar 2. One also say give Baumia another chance. One also akasebi. Galamse krona ena waka edek fa hona Emmanuel dey say Sompa is great. God bless you, mommy. What the announcer abba. Na stella no comment, like, share your thoughts. Sompa 106.5 Accra. Kasiebonye ne de sumwo na numre eyeme Akosua Ago Abowaje
wobetimi afra me Akosua Nhyira me ne adult children Akosua Agyeiwaa kwade boaten ena triple A mine ejapia Apam Dadaa na ye ko ni e kam se kase boy free Sompa 106.5 FM Accra no e fa ye headquarters e wokumase eno ye Sompa 93.1 FM ayiko ye 100.9 Paris France ya Danfo pa radio takwa Sompa ye 101.1 takwa Sompa tachiman Sompa sunyane Sompa Nkranza Sompa Doma Sompa Mankesim Kingdom 106.1 FM decoder so ye wo ho Facebook live ye Sompa 106.5 FM Accra and Sompa FM live your website ne abone nyina bede e de akoto ye www.sompaonline.com ye the Leicester Ghana Limited odi ya toothpaste in a brush abedwan so time here ba Mr. Drew etu malaria se onga mama's helping hand apromasido for edibo ye chidom midima for herbal center Dr. Tamoda so Ghana Health Service for mo say HPV vaccination no chance enti maya wonya mfie nkuru besidu nan no ensha nso wo nyina aka ho yes so we na Prophet Mango Day with the third service at Waso and was Sompa 106.5 FM Accra. Yadamu nyina ase. Mama nka bebe kaka fa makoma mu hene ho nkyerɛw. Obbo me ne mabusua ho ban. Me de no hwe mabusua. Fi awon to aso so kwa awon to aso so. Hwe, mama nka kyerɛw. Me de mama sire da ne da. Me de no kyerɛ papa. De tiri kwa sabe bia ye obi wo ho. Aba, emeya hyase bio. Enti mu ranom na mo kan fo mo saa. Oh, Debbie, Pepsodent 200 grams for no asem na ye ka yo. Eye kokoko. Pepsodent kokoko promo no nie. Eye Pepsodent kɛse dada no a. Na ye de 25 grams aka ho. Jiwo de na ba wo busua ho ban. Na hye wo semu de. FDA Agyeiwaa nkrat wo yi. Munde dinam se menya foreign call. Hello Papa, what do be a new? Se me feel London, Echo US. Na no crowd wo kru kra fa me bo mama ne a. Na Papa mo